a break a cranny, dear, a kama say, Asantememo, and a Ghana memo, no. Nipapi ena uni abotoyemo ni nyina se bambo munsam ne bi ekoswa enwako yansa bambo foma mo homene so na ode ne ma deda na kwan mu se na be ya bambo emu ebedwa na se bambo mbeyire ewa santimemu ene emia hodo Ghana memu ha nyina na otwe etwa mu no ena Ghana man ne asantema anti asemde ni nyina ne se santimantem kusasi ni awdawa no se ompani no mechre Sarki Abdul Malik Azengbe enipa bonefo ekoje ne nkwafri ni nsem Asawase F-line akoya wra wosempa eni nenu so ena owura bia ono so yen hyada nim bebre efa ne ho ono so ebeto dwa se Asawase heya nso ono so nipa bi abebo ne tu ekuno a enya senketo ba bia megina sese yi eye bia ha ena sawra wosem no esiye efiada etwa mu yi na Opemsuo radio Opemsuo TV di akire na ahwe dwumedi a bambofo ede nim sa asem no siye no memni de etwa mu yi ena rimpimo sie de oda police adwumako na no IGP mechire COP Taikujo mesre COP Tete Yohonu one ne mpanyumfo ba asantememu obae no ena obehye posifo asantemanta se omonyiro mo pa esanse posi adwumako no mpanyumfo nyina eta wochi aronti omonyiro mo ho na wo hese na no fiada directive asantemanta mu mechire Ashanti Regional Security Council Rexeg no onum edeba yese posifo enne bambofo mfanya adwuma no omonyiro mu ye papa na omo enye adwuma no emanom fi omo yeso mbema bambo ne asomdwe aba Asawase Kumasi ene asantememu na oba no boma no ba se akande bia omo so behia de adwuma no de apolice adwumako no enso de beboa omo mbo pampim ewo mmea hodo sana be ya obi bia wote motorbike so obi bia wote ka mu na wo hye ne na omo hunu se so omo esakire no omo yeso omo ebe sachi no na ade bia ni kwanse nipa no ede nante montene so no omo ehwese emfa omo mfa nya adwuma na so omo mfa nante montene so na directive na no fiada police aya resec mechre Ashanti Regional Security Council Dr. Frank Amakwen Ashanti Regional Minister da no de bai no enra kwasi adai empanyimfo de nsakra kakrabem na metimu na maka ne potom mwia ma chirichirim kakra ama ya hefo ene yetifo de nkan no say no motorbike operation is permitted on the road between 7 p.m. and 6 a.m. Into free nakoi de bambofo edeto yanimne say edura nwumre no so ekosi anopa no nsia omo mpeso behunu motorbike bia wo montene so eno ene ade ba ko dinkan ne etoso mi no say motorbike riders are not allowed to carry passengers or additional persons during permissible hours enti branso a obetima tra motor so no woni ho kwansa wo fo bitrachiri moto ba ko bia nipa ba ko leso tena so eno ne directive empanyifo ede aba ne etoso mi ensa no or see motorbike riders are prohibited from wearing attire that can conceal weapons, including smokes, buckley jackets, or three-piece outfit. Into untimi shata de kuntembi amfentwi moto. Untimi entwi anshe batakari emfentwi moto. Untimi shata de bia ekobase bibi shemu a yehunu emfantena moto so ewa asantemantema eno ne de home. Niatoso say the use of unregistered or unlicensed motorbike is strictly prohibited. Enti o motorbike license emohono ontimi fa nante montene so ewa santem ha emano enyi we ehihye na security na edi atudwa afi de atoso no o say commuters are not allowed to carry any weapons whether licensed or unlicensed in cars or on motorcycles until further notice. Enti obi bia ni honso a wo ho kwan se ode akonde bi ehye ne ho samra makwan anase mra makwan ontimi mfa sa akonde no emfa nhye se etuo se aba sa yesekan anade bia ni ho a eya akonde a obetumi ede ahye ho ewo abontere so ewo Kumasi krodi emo the etoso sin twato no or say there is heightened police and military visibility
including barriers and random stop and search checkpoints. The public is urged to cooperate fully with the security personnel as these measures are for our collective safety. Enti the atosun siano ya futu any adestre na omo ede matem for say ombe hunu emmia hodo se bambo fabo pempim na omo djuma omo hwe amanfo ho omo sese obia makwan amadwuma de abambofo di no omo ntumi nye na emfa asomdwe ene bambo emra asantememo ene Ghana memo nyina nti we ne hyehyɛ ya ene de amno ka sɛ bambofo omo asantememo omo frase de ya adwuma nti oba Asawase krodua mu a oye hunu posifo a omo ayekrado sɛ ɔhye na IGP ene Ashanti Regional Security Council ɛhye omo sɛ omo nye no omo de ye adwuma pepepe se de se na efata eno nto bibia obedru ha bia no omo esi no form na ehwemu ana se de so omo bisa no de so omo ehwe bi free no ho bia no wonom etumi ahwe eno nti ena Opemsuo radio Opemsuo TV yenso ye kwa apro no ye hadwuma eni amanfo no ana se bambofo no eye na yenso ye de atomonim se o free abontana se o free fie na o tiasi kromo a wonso ye shana mpanyifo e de agu akwa no he so bedi so na ehye no posifo adwuma no enso aye mrama omo ye nyina ye bambo ntia ye nyina ye nkwanti ena omo sa na eme nyina eno ene ne ekoso ewa Asante Montichi Kumasi Asawase ene miahodo bia posifo abopempim na ohyena panyifo ahye omo no omo ede ye adwuma bekoso na yakom miahodo adwuma di ekoso na ne oho nyina so no ye de atomonim omo ye hwemo na so omo stop wa omo hwe ho na bibia ne ho a eya asomdwe mu na atra wo hyemu ana opraje mu na moto so na oka mu na wonso ko ba bia wokọ na wakọ akodi odwuma no ene ne ekoso ewo Kumasi krodua mu a ye de etomonim ewo Opemsuo radio and Opemsuo TV enti ye de aprobo no aba bepie mu Asawase airline close to the Asawase hall a city center hall no na say kai omanfo aha ene biaya eni pabone for ebebo kusasi for henituo no baby a police barrier ewo ya okochi kakra bia eho ena sawra wosem no esiye na sede police for no ana mpanyimfo da police adwumako no ahye no omo de hye no eye adwuma pepepe obedru ha onom eye adwuma no sede ese na efata shen ene bedru ha moto ene bedru ha abobo yao prajiao odru ha omo ebe hwede so me hwe nyina de so mbisa obia so mbisa na sa okwa ama okọ de so otwene na watwen na omo aye adwuma no se ne sene fata eno nti aye ohye na IGP ene aye Ashanti Regional Security Council ehye no ade a police for no ede ye adwuma kama ese miahodo bebre obedru ho no na police for abopempim a omo eye adwuma no fefefe oba Asawase ha aye asomdwe nko a ena onom anase nipa editia efiri se asem no si ye no de ade a bone bia ensi akire bi mu a police for ene bambofo nkan ehwese omo ebe boban ama asomdwe aba na basabasa bia ankoso ewa Asante mantem ha eno nti omo bom homodin bia se ombe boban ama asomdwe aba hyen bi ebedru baby a police barrier obia no omo izgina no omo hwemu na omo ebisa de se omo ebisa eno ho aprobo ena Opemsuo radio Opemsuo TV yebo ewo Asante mantemanti abeka ye ho a eye ne adwuma ohya na adwuma ye de ama omo se omo enye masomdwe ne bambo enye adwuma Asante mantema no sa pepepe ena bambofo yi eye sisi de ohwe yi ka ye bia bedu amohe no bibia ne wese okro ena praja bi so eba onum ehwehwem kama sede ezese woye bi ho a de ese obi otime epeja seat no nyina akra na onum ehwe se omoni ebetimi ehunu ne ese omuhunu bia na omonsoso ebresem no wama etimi akonti yes obi ehwe shots ehwehwe nimo ne botom nyina
niema ehye ne moto no mu obi so ena omo ehwehwem enti adwuma na no muguso ye ni nyina eye bambo a opese eye adwuma ewa Asantememu nti ena wo ye no seye eno ene agea yesre omanfo nso se omukoduru ba bia barrier obi a omo nso mom ho emwa na bambofo adwuma no enye fo ma omo se na ebe ya ombetimi aboban no ama asumdwe a yepe wo Asantememu ene Ghana memu no etumi abem enti NFPU National Formed Police Unit wonum ena eye adwuma a enya senketo akra enti said the IGP mechre COP Christian Tete Yehono nano memeneda oba Asantememu na obo ma no ho ba se police for mpanyifo ta omochi omunye de so me bia omunye thorough search eno ne word a oyiwe so yisuye thorough search na omo intimi ehunu de so mu hunu bia we all here we no bibia ni ho a eye nti amana kwan se won ko sa pepe na etie sa pepe so ne ehwe se ebekoso ewo Asantememu na enema akoyi kama omanfo de ombenya na nkasa bambo we no ankada bia na wo ho ombenya na nkasa edwumadi aposifo di abre bia na nka omudi na nka etimi aboa eno ne de omanfo no esre eno nti yebekoso na yasre manfo nso se omuduru checkpoint bia omo nso incorporate omo any posifo no enye adwuma yie na enema enkoyie ema asumdwe emna mo bia anye gidigidi bia omo hese adwade no anase posifo adwuma no enso ebeyefo ama omo na bambo na yehwe no yensa etumi aka right inti ye de aprobono abedru Asawase F-line bomamane se aha ene bia abrawosem kase esi na otwetwa mu no kuada no kusase fohene awa Asantememu mechre Sarki Abdul Malik Azingbe aha ene bia sa atorenchem no esiye mebenkum so ha ena yedi ka bomamane se baby ana otia Sara wasem esiye ifia otimu ara wasem esiye no enimu ha pepe ena yaba abegina ya ne police for your checkpoints a oma mountain no wo hwe minifa so tenten so se ya ha ena omde checkpoint baako abo a omo hese bambo emu beyire ewo importem ha sene be ya basa bia enkosi ekire ebiem enti urafi onso a bibia de na kwamwe wo musa reho aba a omo edi reho de nanso eno chi no nya de abone bia esi de mpanyufo de ato anim ene se omo ni aso bambo a posifo ede ema omo asem no si omo nyi omo ni omo ebo mpempen e mpotama sa na be ya bibia entumi ensi akire bi mu eno na me de ne ba behwe ne ekoso ewo Sarki Abdul Malik Azengbe ni fie atore nchem no anasaro sem no esi yesede enema esi etie eno nti opanyi bako wote ifi kwan ya no na wo we sagu asense bibia de na kwam minim se betumi ene no akasa nso na ono ankasa aka bibia kire yahwefo ene yatiefo nso a okay enti mameme no na de oka afa na no da asem no si ebesi nne ne ekoso ewa ha no oni enche kakra be opanyi mi pacha Opemsuo radio ni TV so ne memamo yako memka fra bibia boko de na me adum bibia boko yo mayenhwe ene ya baha ne ehunu se posifo ebo barrier ewa ha enya ha nko am ya hodo bi ho mabo barriers ene mate sen free sa asem no si free sa asem no si de ashasi de na emu ode emai ba sam no de security no tight pa me sure say enya so asem kwa because of sad ninti ama baby bibiri o mabo barrier point o wa o mo yede omo ehwe Asawase ne Kumasi anyina so to mo ya ade pa na me correct bibi kakrama em say first aba ne mba ne kasa e dia nko me ameti woi me na the time ya bo ohini tu no
me maame so yare dade a shock kan me maame so free mu at that time ndi I'm the first in the man I'm no kasano that I know they do with them into omo hunu nti call them na Mrs. Afrem say me hwade na say already no home emba no ho so anwin nti ehwere say already so afiri mu nti na say etu ni bo nipa ba ko na nso moku nipa mienu na onyene ya wowi o maame enye o maame pa me na me maame ba ohene no emi ni aprekope o maame so prekope ba me metua ni anum nso da sore ya wo so call di ono kubisa nse maame nde enede na uhia nto one na yire nyina ahwe maame na kotumtama me sister so free baby ono so ewa wa betena ono so hwe ya boro wa enanso a obi kan omo edi omo nsensem a yese a obi ameninya esan obi a abisan na nso nya mepe ene oye nti na munnim se aboro an so efu han so ye frɛ aha ye bedane eja enu ni din a oba efia no edin a eye popular name eye obi anim nam se ye nua keto ba akokora wo a oni mo ye adwuma fan raj ye on de ba na adwunyira na odi mu akotena wa nti edin a obopa obi anim eye bedane eja so ase de obo no ma na kura so ma ko obi anim je se ye bedane eja tina me se me correct nyoma bi ewo ho ma ede na wo kan twato bambo a ekoso ene abusuafo mo ehwe ya na etie ede na wo kan twato nye me kan twato pa ni se Nyankopon be ya adom na nipa bonefo na obeku ye hene ya ma ye di areho no Nyankopon be ya adom na security agents no o investigation o mo ye no ibetumi ache sa nipa kro no na emra eni niti mempa bo pa masemu twato a se o de be ma me se masemu twato de ani we na de bi twato ba obi foforo wa be bisa so a me ready for wacho udin midin ede mi twidi ankasa me yemfantini me Elmina ni me maame Elmina me papa Elmina ye fra me Kobna Kondia ede na ye hene a otwem kwanse esi foforo no na ni din no ti me Elmina ni medasi so medasi wa na me nkam